Mema obi akwaaba ɛba GC News, hot news all time, latest and hot news. Ɛna mede ɛbrɛ mo. Hopeson Adorye wɔ sa de nsɛm ato dwa a wɔretoto bi ma no ɛyɛ bɛdi otu a ɔkyɛ sɛ wɔntumi nyɛ no foko mmara bɛyɛ adwuma wɔ kurom ha no. Na ansa na mede nsɛm no nyinaa bɛba no, mɛsrɛ sɛ wonya subscribe to the channel na mɛsrɛ sɛ wobɛ subscribe. Wode a wobɛyɛ a ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wa bell notification no. Wɔyɛ no saa, video foforɔ biara yɛbɛyɛ upload no, wo so wo nsa ɛbɛka bi. Afei wia na wa like video no, give us a thumbs up, na afei wahyɛ hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnya bi na wɔnhwɛ. Afei yɛnkɔ ɛyɛ nsɛm no mu. Ɛyɛ Hopeson Adorye kyerɛkyerɛ okopie court, kyɛ sɛ wɔbaeɛ no, nsɛm dodoɔ no ara na wɔde to dwa. Na wei na wate si ɛyɛ Bediatuo, ɛyɛ president ne secretary. Wɔkyerɛ sɛ Bediatuo ɔntumi nyɛ no foko na mmara bɛyɛ adwuma wɔ kurom ha. Wɔkyerɛ sɛ abibifoɔ no wɔn ntumi ɛnyi so no, ɛndampe wɔn, ɛndampe no saa na ɔbɛma wɔn showdown ɛwɔ court. Na Hopeson de nsɛm dodoɔ no ara ɛna ato dwa. Yɛnsɛm mmerɛ no, yɛnkɔ dakakye, yɛnkɔti nsɛm a ɛyɛ Hopeson Adorye ɛde to dwa. Yɛntie ne nsɛm no. Before sɛ mebɛba, a day before sɛ mebɛba na adwummerɛ bɛyɛ 5:30 ana menya call from police headquarters sɛ ade kyɛ ɔmo hia me. Ana mesɛ di asɛm, ɔsɛ o ɛyɛ phone so nti wode ɔba. Ana mesɛ, ah, ɛyɛ phone so sɛn? Mefɔ so yɛ a na ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛka asɛm no, na mesɛ nyɛ problem. One na frɛ wo? One chief subtenant bi ɛna frɛ me from CID headquarters. Na meba ha sɛ wieɛ no, ɛna gya mede m'ani kyerɛ hɔ nom na magya mayi nti mekɔ kɔfaeɛ. Sɛ nti wokɔ no meduru hɔ nom woankra me. Meduru hɔ nom Menu 12. Bɛtena ha, wokɔ woankra me. Meduru hɔ nom 12 noon. Ɛti mekɔɔyɛ na gya wɔn de me kɔɔ CID boss hɔ, Madam Fosti. Ana ɔsi o mo ayɛ yi n'akyerɛ no. Ana ɔsi o ɔmo si dabi. Ɛhɔ ana ɔtwe ne phone, ana ɔbɔ video a Accra interview ana ɔyɛ no. Ɔsi o this time no ɔmo de biribi akɔ region, nti ne mpanimfoɔ yi na ɔfrɛ investigator baako ka ho, ɔmo yɛ three. Ɔmo de me kɔ region foɔ no yɛ aware, they are expecting me. Ana mpanimfoɔ yɛ involve nyinaa, they are collaborating. Nti ɔka saa asɛm no, ana me team ɛyi Yaboabi Asamoa, ɔno na mede no kɔyɛ as me lawyer. Ana me team no na me sɛ, ah, wote statement no nti ekɔ nyinaa de, me deɛ me bi nim sɛ deɛ ebesi ni, because me ne Madam Fosti yɛ fine. Wɔ start sɛ mehwɛ ne di mi na ɛm sɛ, oh, okay. Wohwɛ ne di mi na dɛn na Na ɛkyerɛ wo? Nneɛma asesa kakra nti, ah, na sɛ me Asa na read ɔyɛ adeɛ a ɛmfiri like n'akoma me mu ana? read body language yie paa. Me te aseɛ yie paa. Eti yɛkɔɔyɛ no, ɛna gya yɛkɔ regional commander hɔ. Yɛkɔ first, wɔn sɛ yɛnkɔ ɛyi crime officers office. Yɛkɔ hɔ, yɛwɔ hɔ a na regional commander sɔrɔ na afei ɛsɛ sɛ yɛba ne office. Ɛna yɛkɔ tena ase, ɛna wɔn bɔ tape no nyinaa. Ɛna m sɛ yes, me na me te video no mu kasa no. Asɛm bi a meka yɛ biara no, Wɔn na ka. menim nea meka yɛ. Na nea ɛteɛ ne sɛ saa nsɛm yi a meka nyinaa, none of them happen in Ghana, because sɛ wokɔ akɔ prevent illegal person to come into your country a, you don't sit in your country to do it. Wokɔ border no so. Mekɔ Togo ankasa, inside Togo, but people wɔn sɛ amanfoɔ te asɛm a wɔn ntie ne yie. Ɛno asɛ wɔte sɛ yi a yɛka Ghana Togo border control ade, yɛfa the eastern side a, automatically yɛ Volta de bɔ hyɛ wɔ hɔ no, but yɛ travel kɔ. Wote aseɛ? Yeah. And I've said this 2017 on the My FM. NPP foɔ nyinaa, "Hey, this is my hero, this is my hero." Go to NPP boys ɔmo Facebook page, 2017, dɛhwɛ nsɛm ɔmo twɛtwɛ fa mi ho wɔ hɔ. Everybody hopes he is a hero. Maka no 2021, 2022 on Boiling Point. Ɛyɛ mi ya sɛ ɔfa Kɔbra Kwakye nti ase kɔbɛ braste wɔn wɔ saa de wei ho paa so ɔho. Ɛti ɛyɛ dɛn ana wei na afei na mo Ayɛ se yɛnkyi Hopeson? Ɛnyɛ problem. Me se from day one, saa asɛm wei me nkyɛnji story ne da so ɔho. Neɛ kyɛ no na wokɔ Togo a, boys no wɔn sɛ firecracker na ɔmo no frɛ no dynamite. Ah, because na ka mbɛbi sa sɛ. Yes. Asɛ wasesa wa na Ana wosɛ fire. Dabi, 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 saa na ɔmo frɛ no ɛwɔ hɔ nom. Wokɔ Togo hɔ a. Yes. Oh, okay. That's what they said. Ana ɔmo yɛ sɛ okay, aneɛ yɛpɛ yɛka ne sɛn, yɛpɛ sika for that. We did that. So ɔmo kɔ hɔ nom na ɔmo to po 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 na motofoɔ no to nkurɔfoɔ no, because ɛyɛ strategy ɛde kɔ gu fam. Yɛayɛ saa ade no ama tumi aba, woanya mu executive secretary. Edi. Ɔno deɛ, me se it's a promise, it's not a threat, a promise. Ha, aban bɛsesa. Na aban sesa a, ei, obedi kɔtɔ akɔneaba basaa. Because Ada the wayɛ dossier dɛn? I have on him no, he should get ready. He should get ready. Wontumi nya me foko wɔ kurom ha sei. Mmara bɛyɛ adwuma wɔ kurom ha sei. So ahu nea ɛteɛ no? Ade yɛayɛ saa adeɛ wei nyinaa ama no aba. Enti meyɛɛ na mekyerɛ wɔn mu. Ɛnam sɛ except sɛ Ghana police has a jurisdiction on Togoland. Okay. Togolese government ntwerɛ letter mmerɛ mu sɛ obi aba abɛyɛ ayi yɛfrɛ no seesei nti no ebia monhwehwɛ no ma me. So why this? But ne nyinaa no Ayi a ɛkɔɔ so nyinaa, kɔkɔbɔ panin bi amaneɛ, ɔfɔko wɔn, wɔn kɔkɔ yusu obi de bɛ convince no ne nea ɛkeka ho nyinaa. I am aware. I am aware. Eti mi no na ɛnha me. Wote aseɛ? Kyerɛkyerɛ mu yɛ asɛ Political asɛm no a woka no persecution. ayɛ mepɛ sɛ wokyerɛ mu yie. Yes. Sɛ wokɔduruu hɔ no, wokyerɛɛ mu ma wɔtee wɔn ho ase sɛ Mɛs, wo deɛ tie. ɛnyɛ Ghana asase so. Meka kyerɛ wɔn. Na mmom ɛyɛ Togo. That's right. Ana, Nti wobɔ ɔmo amaneɛ no sɛ ana, wie dɛn na ɔmo yɛɛ? ana police com, eh, regional commander se, it doesn't mean sɛ wo commit crime ɛwɔ country bi so a yɛntumi nkye wɔ ha. Ana me se, what is the crime? Obi aka akyerɛ wo sɛ obi ayɛ sei wɔ ha, asɛe biribi anaasɛ ayɛ biribi. Obi aka saa asɛm no akyerɛ wo anaa? So ɔho nea ɛteɛ no? Eti mekyerɛ mu sɛ awie no, na agya, afei deɛ abobɔ. Man deny sɛ Asɛm a meka wɔ tape no mu nyinaa ma deny o. Na afei deɛ, oh okay, ane ɔbɛma yɛ statement, ɔmto hɔ investigate, ɔkɔba ɔkɔba, afei deɛ ɔba yɛ wɔ se, we are investigating you on false, false publication. Ah, asɛ kyerɛ sɛn? Ɔno ne deɛ menkom. Me lawyers no ɛyɛ ho dwuma. Yɛbɛhyia wɔ court. Na yɛhyia wɔ court a, ɛhɔ na showdown ankasa bɛba. I was not a presidential candidate 2016. I was not. Okay. Automatically I work for an organization, I work for someone. Me nkɔ di trɔ court. Sɛ wɔn no. Sɛ sɛ obi na ɛsoma wa anaa sɛ sɛn. Oh, wo deɛ nya abotrɛ. Ɔno no deɛ ɛyɛ matter of yɛduru court a, nea ɛwɔ mu biara no bɛma no ada adi. Na afei court wɔ asɛm bi ka kyerɛ me a waka. Ɛsɛ sɛ wɔfrɛ obi ba na ɔbɛbɛ eh, deny or affirm whatever I am saying a, we are going to do that. Mo tete hɔ nom na Nti sɛ. wobɛbɔ obi din wɔ court hɔ? Ah, na dɛn sɛ yɛmfa ne sɛ ɔmare mu adeɛ. Na wo deɛ Na womfa na ho. kyama bibi Na ɔno ase deɛ bɔ bi ɔno din kura deɛ ɔmfa ho kura. Adɛn? Ɔno kura deɛ ɔmfa ho mpo. Ɔno ɔmfa ho. 2016 ɛnyɛ biribiara a meyɛɛ biara na onim. Ɛna onim wa Ɛna ɛnyɛ baabi a mekɔeɛ biara na onim. Nti fire crackers yi Some na onim. places, some places me ne no na ɛkɔ, some places wɔnkɔ bi. Ɔno a wɔyɛ awɛ. Enti nyame yɛ adom a nipa bɛyɛ sɛn din na abɛtumi abobɔ? Wo deɛ don't worry, don't worry. Ɛduru hɔ nom a. Ah, yɛ, eh, Ebi deɛ, two anaa deɛ, three bi anaa. wo deɛ don't worry. Sɛ wɔn pɛ wɔn mogya dodoɔ, yɛde nsuo bɛfira mu ama wɔn. Ɛnyɛ ɛnyɛ turo o. Me sɛ kɔɔto bɛma kwan koraa nka me mebɛteki mayi a nka mɛka sɛ wɔn ma me hyira mpo. Na menka wie na afei menhwie ngu fam. Sɛ asɛm bi a mɛka ɛyɛ turo biara no, sei na esi within the ɛ ɛ yɛka ne sɛ praise. Menkɔ nkɔdi turo nto obiara so. Na mmom Sɛ Nyankopɔn ma adepa kye wo na woanna no ase a, woayɛ boniayɛ. Anaa meboa? That's right. Ɛnti sɛ mo deɛ mo feel sɛ nipa yɛ gyimifoɔ, yɛn use no na yɛn dampo no na yɛn nsa ngu n'anim ase a, Nyankopɔn ɔte soro no, ɔnnaeɛ. Nyankopɔn nnaeɛ. Ɛnti mo deɛ mo bɛtumi apra no biribi a, you see, nokorɛ yɛ nokorɛ. Sɛ mete hɔ yi ni akɔ akɔkye me sɛ, ei Holmes akɔ akɔyɛ robbery ni akye no a, wo feel sɛ nka mɛtumi abɛtena ha? Me na mese me kuku ɔduru sɛ dɛn mentumi mmɛtena ha da. Wakɔbɔ korɔ no ɛyɛ ɛyɛ bɔne bɔne animguaseɛ wode aka w'abusua nyinaa. Ei Hopsi akɔtwa nipa ti sɛ ɔde kɔ akɔdi sikaduro ane akye no animguaseɛ mentumi mma ha sei wote aseɛ mentumi mpie mpo nenam kurom Na sɛ meyɛ party adwuma na yɛde strategy agu fam ama na yɛ adwuma ama na okita power. Me se I am saying it. Me se I am saying it here today. Ɔmo a ɔmo gu Jubilee House bia obi atumi nyusu power no nfa intimidate me da. Me percentage wɔ power no mu o. Mo akate me sɛ emu sika deɛ menya bi. No problem. Ɛyɛ party ne strategy na neɛ ɛna wokɔ nyabotrɛ accomplish yɛ nyabotrɛ ana? nyabotrɛ neɛ yɛde bɛtwitwa yɛn ho wɔ kurom wontumi intimidate me da. Ba me hu sɛ na mo kɔ court no na handcuff ɛhyɛ wɔn nsa na ne Akora na asɛ wo bɔ w'adwen ma no dɛn na na asi wɔ hɔ na wayɛ ɔdɛn. Akora no ankasa no ɛɛ CID ni no ɔno no ɔyɛ innocent but na ɛsɛ sɛ me bɔ m'adwene ma no because pressure na na mpanimfoɔ bi you see regional commander ma ma mo ma politicians nyusu mu saa o because a time is coming wo bɛ retire wo ba bɛyɛ civilian you need some of us na wo ne yɛn adidi nkɔmɔ. Wo ne yɛ anante. Enti sɛ woyi atadeɛ no gu hɔ na nnɛ woaretire na woyɛ civilian a, how will your life be? Wote aseɛ? Mewɔ IGP foɔ bi a obi tumi fa yɛka ne sɛ phone no afrɛ me hope sɛ ɛte sɛn ɛne ade. Saa asɛm wei baeɛ meka retired police commissioners a wɔn afrɛ me on this issue a it, it will shock you all because sɛ yɛne wɔn yɛ fine wɔn ne yɛ yɛ fine ɛne ade. Look 2016 Bisa, Sɛ ɛnyɛ me a, nka Ahafo, nka NPP ni biara ntumi nkɔ hɔ mpo kɔ sɛ ɔkɔ akɔyɛ observation of elections. Mekɔ police headquarters bi a, ɔno no deɛ I can say it for a fact because ɛno no nyɛ ayi biara. Meka kyerɛ the then candidate Akufo-Addo sɛ, saa ade wei asi ha sei, mekɔ headquarters akɔ akɔyɛ ayi. Mekɔ mpanimfoɔ me ne wɔn kasa wie a, meba no maba bɛbrifu no. Through that ɛna ɔmo kɔ position armor cars ɛwɔ ahafo a saa ntɔkwa ntɔkwa no ɛyɛɛ dɛn ɛbrɛ ase. Fellow Ghanaians. I did it o, na me nyɛ national executive o, but because my passion sɛ Akufo Addo bɛ wini aba bɛyɛ president nti no, me ku me ho yɛ deɛ ɛsɛ meyɛ biara. I was in Germany, pressure ɛde to me so paa ma me baa kurom ha sei. So wahu deɛ ɛteɛ no? Ɛnti ma ɔmo nyɛ sɛ me. They can use anything to intimidate me. Na mo girls girls na mo pra no mo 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 mmerɛ mo ma mo hu bi koraa na me a me mfrɛ wɔn. Yɛtumi fa girl ni amma ne sika kɔ na fa ho kɔkɔ hyɛ no wokɔ kora tete sika no bi ma no wɔde wo da paa no akɔ repɔto so arepu ne akye no na kyerɛ sɛ n'anim agu adeɛ. Mese mo ɛ mo ma me hu bi mo mfa wɔn mmra. Wɔn ba a wɔn bɛka afafrantɔ wɔn mma back bio. Wɔn bɛka afafrantɔ. Wɔn sɛ ɛyɛ ɔnwanwa. Wɔn sɛ wɔn sɛ ɛyɛ ɔnwanwa. Look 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 hwɛ me sɛdeɛ me conduct me ho in the party me wɔ adɔfoɔ bebree ɛwɔ party no mu. Wei deɛ na nka ɔyɛ me nua paa o. Wɔmfrɛ me wɔmfrɛ me nka hwee koraa nkyerɛ me da sɛ o hope sɛ ebi ase anase sɛ wɔnyɛ bi da but we have people. A wɔn feel sɛ no this guy yɛn treat ne yie. Biribiara si a mete. Nea wɔn pra ne nyinaa mete. Hwɛ wo deɛ biribi nti na saa panin no ma yɛ m'adwene sɛ mɛbɔ ne din wɔ kurom ha one day. Me ɔhwɛ me. Me nim me yɛ aware paa ɔhwɛ. Ɔfrɛ sɔfo bi sɛ sɔfo no ne me nkasa na me ɔnfa me mmra fie. Ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ Wo deɛ yɛyɛ ready a yɛn pake car ɔno ara de ne car bɛfa me na ɔbɛma ne driver aba abɛfa yɛn me ne sɔfo no ne yɛaba na sɔfo no kaa yɛn na meka kyerɛ sɛ mewɔ Kumasi me hɔ a na mewɔ ɛyi na meka sɛ mɛba Monday nti ade kyeeɛ no the dream I had mm, ɛhɔ a na me ne me spiritual father bi kasa yɛ sɛ sei ne sei ne sei daeɛ a mehu yɛ ni Ana ɔsɛ me ma no few ayi. Ana ɔfrɛɛ me na ɔsɛ mahu sɛ nwusie paa di w'akyi don't go. Nipa no frɛ wo a tɔso tɔso no mɛnkɔ. Eti Monday ana sɔfo no frɛɛ me. Ana mese wo woyɛ sunsum mu adwuma wonim sɛ frɛ no a wafrɛ me de me kɔ no ɛnyɛ ɔse oh hope sɛ man check o wodeɛ ma me brɛ kakra. Ɔfrɛ me a so wahu wonim nea nka ebesi wɔ hɔ wodeɛ nea ebesi no mede to hɔ nom mese one day one day Mɛbɔ saa nipa no din ɛwɔ video so sei. Saa nsɛm fon ne ayi na ɔmo di no they should stop it. Me bi ba yei mo a cut me off mo sika a mo di me nya bi nni. Wote aseɛ? So what is the problem? Me me life paa deɛ me se gye sɛ Nyankopɔn a ɔhata soro. Sɛ nipa paa dasani sɛ NPP ni sɛ oh yɛku me se obi bi a ɔbɛbɔ paa sɛ yɛmmra me so. Wote hɔ a na ɔmo aba bɛku. Amen oo. Okay nti wokɔɔ yɛ a yɛbɔ wo charge false eh, publication no wokɔ dɛm dɛn na esi yɛ adeɛ kyee. Oh, sɛ ɛgya Chama nya abotrɛ ma me. Bɛyɛ 6 pm. Eti dɛn na esi yi? Eti ɛgya sɛ ɛyɛ saa no. Wɔn nenam ho a ɛbɔ sei sɛ wɔn si o still a they are waiting. Look, ayi CID foɔ tre mpanimfoɔ from headquarters akɔka regional commander ne crime ayi mpanimfoɔ no nyinaa ho. Yɛaka asɛm awie, yɛakɔ akɔtwerɛ statement awie, still wɔn retwɛn directives. Efiri hwan hɔ? Wɔn se from the above. Ɔno ne deɛ, ɔno ne deɛ ɛnyɛ kukuo mu sɛ yɛ whispering, they said it, they said it. Okay. Investigator ba ɔsɛ mpanimfoɔ no ɛtwɛn, wɔn twɛn ɛyi from above. CID boss ma mete aseɛ sɛ they are I mean collaborating. Eti obi a wɔyɛ involve biara no, they are in touch before sɛ yɛkɔ. Eti na above no yɛ hefa? Yɛtwɛn wɔn si o ɛɛ sese sɛnea 6 abɔ no, ɛsɛ sɛ wokɔkɔ twɛn ɛwɔ ministries police. Wokɔ akɔto nipa sɛn? Wɔn yɛ kɔkɔrɔ, wɔn ma mi ntɔ aduro wɔ kwan mu bɛhwɛ deɛ ɛba mi bufu yɛ a mi teatea CID no na fɛ asa kɔn bi na aba bɛhyɛ no mu. Hey, Rambo style bi adam sɛ Rambo style mi mi yɛ se o na ɔbɛ gya abotrɛ, gya abotrɛ adeɛ kɔ yɛ n'agya wɔn de mi kɔ kɔ hyɛ mu. Aduro no wantɔ? Mantɔ. Later on na mi ma yabɔ ɔbɛ asa mu akɔkɔ pɛ bi tɔ brɛ mi. Ɛna gya yɛ mi kɔ kɔ hyɛ mu. Ɛti sɛs sales leader no ɔsi o nkurɔfoɔ bi ba na wɔn yɛ atitirifoɔ a yɛbie ma wɔn ba ano sei, ɛhɔ no deɛ ayɛ a mframa tumi fa hɔ kakra, nti ana ɔfrɛ polisi no na ɔka kyerɛ ɔsi, hwɛ deɛ ɔnim wɔn ne bi a yɛde ama yɛ ma mo ma ne na hɔ a. Eti mehyɛ hɔnom, ɛhɔ hye na sɛsifo yi gya wɔn fa fine na wɔn hu mi ho. Eti wei bra no, wei abegye na deɛ ɛyɛ mi nwanwa koraa ne sɛ ɛbɔ ɔbɛyɛ 1:50 nam si o memfa mi ho nto ɛyi mattress no so kakra ti na fa mi bɛyɛ 45 minutes mɛdi te yɛ no mada no, still na wɔn gyina mi so hu mi ho. Ɛna mi sɛ eyi ɛti ɛsɛ ɔmo ani. In fact, meekɔ no they were 31, ɛti mi ma obiara 100 Ghana cedis, at least one week bi deɛ ɔmo bɛtumi de adidi ɛne ade. Ɛna mekɔ duru hɔ, mehwɛ wɔn washroom hɔ, look, yɛde mi wura mu anadwo nso de mi mɛntumi andwo ate bɛyɛ 9 a.m. a yɛkɔɔ court ansa mɛntumi andwo nso. Ah, asɛ nye nipa na ɛte hɔ no. Hefa, ministries? Ministries police station. Eti maka kyerɛ wɔn sɛ mi ankasa mede to me ho so, mepɛ sɛ mebɛsesa ɛyi no ma wɔn sɛ no nso yɛka sɛ power. Oh, sisi ayi oh nyɛ me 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 sɛ ɔmo pɛ ɛyi plumber bi ma me, menya ne ne yɛ a ɛyi by next week no na ayɛ ready. Oh, mɛyɛ ama ɔmo na biribi atumi akɔ. Eti ade kyeeɛ ɛna agya wɔn bɛbɛfa mi a yɛkɔ court. Yɛkɔ court no, wɔn ayi nyinaa ne sɛ wɔn nkɔ na wɔn nkɔ remind me na asɛm a asi 8 years ago, ɛnyɛ sɛ bi a wo deɛ ɔno yɛ matter of law, nti wo deɛ memfɛ no nto hɔ. Wɔn kɔ akɔpɛ remind na wɔn de ayɛ investigation. Eish. Well, yɛ me lawyer asɔre gyina yɛ. In fact, wɔkotu kotu laws na authority, Supreme Court ayi Martin Kpebu versus Attorney General ne adeɛ, ɔkotu ne nyinaa. Police ni no, sorry, ɛgya judge no, based on the law na ɔso wa grant a bail of 20,000 with two sureties. Yo, tifo, wei ne nsɛm a ɛyɛ Hobson Adɔeɛ de to dwa a wɔka n'akosɛ ababa a yɛkyeɛ no deɛ ɛsie nyina na ɔde ne nyinaa ato dwa a wɔkyerɛ sɛ ɔbɛma wɔn showdown ɛwɔ court na ɔde nsɛm dodoɔ no ara ɛna to dwa. Meka wo sɛ GC News so ɛna wɔhwɛ no. Sɛ wonya subscribe yɛ a, mesrɛ sɛ wobɛ subscribe na walike na wahyɛ video no ama ɔfoforɔ so ɛnya bi na wahwɛ. Wo so wobɛtumi akyerɛ w'adwene afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box mu. Mobɛte nka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.